Bibi abe fine. Bibi abe fine. Enkrata na ba. Almost a day. Enkrata is the more hey. Madwene ho sa. Adom, you say a mother don. Say mo ha. And some nasa. And some no ya sa. You go guide pa. Guide ya. We are sure say na no. Guide mo ha o. 16 pages. Guide no e bi mfiri mu. Okay, 8 high 9. Say na Tuesday. Na bana. Dabi we nyina ye nra. Nra, ti de. Enya hwe fa no sa. Say de musi ha na ye mwa. Taw sa. Mami Francie free the uncle. Say last weekend na mo voter region. Ye kwa dakulu ye ko voter. Mami Francie free honom. Na me Francie free honom a the uncle no. Kwata fe di nkan wo bie mu a. O say Ira DC turns funeral grounds into boxing arena. Enye ye ho a. Enya mo ho a. Nye ye ho a dabi. E ho de bibia ye kama. Me giram potamu ho afa ma potamu. Nti we ye hefa. We ye agotime ziope. Agotime zope. Oh okay. Ye de kwadakulu. Amo kwadakulu yes. This year wo ho. Emilia Emefa Ajiama. Oba. Emefa. Na woni ne yonko ba ya ono kura ko hono MPP amanyoko ni mu odi ntintima wom. Okay. Omunimu de esi omoti ya ne ye na se MC DC wode twade pa bon yonko ba ne achima. Se wunya da yanko da obokura ta na mfonyin ne da ho. Na do so ayi ne den. Tese obi nim de esi ye. Enti ye say DC. DC no. Nti ono na abo asa wabo meshi no. Wabo ha. Oba ni wonyamfo kama o. Aji ne chichi. Nani ye de nko na re na ye no. Party kromu. Party kromu MPP amanyoko na emu. Enti amwanwa. Sanse amanyoko kro na emu de enka ye nche da hu ho central women organizer. Wahu. Ono kra kwa MPP ma loyal ladies o na lead member. Ene so obi nimu de asi ye say ya na anu asem say ya da no asem ye betumi ye na anu enti da so wabo na to bedu hono mo na minim de akoye ye atwede asuntu be hunu se nani bonkum no a DC yi bo atwede de kire se ye twa afi da batwa no a wode lande form no ehon so wajiji enti police report medical report nyina our the anchor da obo kwata no emu na government will protect Anglo Gold Ashanti fiercely. Lands Minister. On Anglo Gold Ashanti Dwaso Nsem na nse baba ya mrantie bia over 80 omuko wura atane omu so omuko di ya ho nsam ba bebrebe. Ni nyina mu achi no. Osoafo ohwensa asiri mu adodode nsam so Samuel Abuginapo. Ene mpanimfo ahodi obi eka bi wo mu wo mu akọ oboase asante mantem mu sika krom ni Anglo Gold mpanimfo akọtwetwe nkomo no mo kyerese on sese wo mo de concession ma adwuma kase sa na omutufu magudi a eya ban na sade se obo sa adwumakuo no ho ban na ankura ntumi mfa galamse anaso onko tinsi asase na tifi se wo we na ja sika wo na anu nti Anglo Gold fo ho no mo wo so sisa kwa abra won dua ho to ma ban bia enti mpanimfo ene Anglo Gold fo akohia eno ma twehwe nkomo kyerese omba bo adwumakuo no ho ban sanse omugidi se adwuma omoye no e de to e disika ebo man ni munti omafam die bia wo mo beye. This one has been trending for days now. Oforiata ayekese on se wo ye nua century ni bi me ya we pa 10 million Ghana cedis se say abeto dwase wo de century ni adwumakuo na adwumakuo no so aka ho je say strategy me obi ansiu me ma 1 million Ghana cedi kura no 10 million no abeyeden enti no wo say century ni anya bia ma no adwuma ne de eyo mbenya kaka je say wo de adwumakuo no aka ho na we so opanyini we fonyi eda say Dr. Ernest Addison, Bank of Ghana. Now say move to sanitize forex markets. Yesika kura bia hodo ne fine hwe sika nsesan ye say bia okuta pounds di kope cedis ana okuta cedis di kope pounds rom so mbehwe na afi wo ma di hu dwuma na o ma so ne so sebe ya ye beto ye na ma adwuma na wo mo ye no ebekọ yie na menko ene de ya asemu ba kubu ase asem bo mu ehia mpa ye akaho akwa ni mu Aisha sabre me we daybreak enie okay 906 custom officers transferred 906 custom officers transferred emunsem ewo eye daybreak emu na me hwe ba kubi a payini bi a
saa ho opanyini bi eja court se yemfa no kwatwiri mu na yemfa no kwatwiri mu ne bone a waye nyina na se wakoda opanyini bi dan mu a wansere kwan takrata na me na story ni yampa wakoda obi dan mu a wansere kwan anti oyede no nya dan keys no omushi bidie no so mukodu mpotam hodomo no ena eja ade asa ope ba bi ada no kobowura dan nim and nyina be ma footballer ba akwa eni yampa 64-year-old man jailed 12 months 1 year 1 year na the bond nyina de say yenua be ma story no kwata fe to so 9 wo the anchor de obo kwata na me ko ntine da wanim wabre say awra ho o chana ni mukro de da ho kra wabre na nka ne blaster defender from pencil mi fie ba ko adwuma ko besia se fifi mantem na ho pa ni info nyina de be ne fie ho no ne fie na wo ho no de wo kan nkrofo ti fie ho nkrofo ante ho ene wo fam puma mu be wanya de ajapade anya wo de ade wanye permission so amfiri obi eso wabre o pe ba bi ada na say ba bi ada enti o mo ko chi no odan ma na sade chi opie o mo ko chi no ena wan fa hwe so o mo se ne mattress da ho yira wo pa yi ni kire mu a okoi na mattress na ho enti fam ho no no da saa enti so ono a hye ne ho no agbawura obi da mu abra woni tumi krata ni enti no court ne hye se o mo etwa sika bi ato letiri so opanyin ko hwe no wontua ne sika no aya 1440 Ghana cedis 14.4 million akakra na 15 million inti otua de onnam but wenya wenya 14.4 no so we are shibidie de ni getire ya he 14.4 na court no ahye say onkwatwira banku kumba ye bompa ye de hwese bia on say nim say na ekwanim no bi obetumi enye sika no onka ne blasters defender de ebi ono akra humobro so ebeka senya hwe na ko otua kan na nka eja onsan ko tua kan ma no da bia onya so ono ade but bia obi eka obi akoma na wo say ye wo mo wo say Christian achu so free mu ni ese saa omo de kan ketenkete bi se ni ade no na otua eyi omo free mu nti no ye wabi mu saa omo edi sa adwuma no omo nka ye papa yi ye frɛ ne sɛn papa yi ni age na ba yi okay ni diam age na ba yi 64-year-old man papa yi ni adwuma ko magistrate court no na ekwa asetena hye se ohibidie na obedu importem ho no no so papa bia ada na obowura dan ni fampoma mu nso na owura mu no koda mu ne se ne tu atwi nti koda wo na de achen bibia ye wo dan mu a no akopa sema ma obi o so na nka asem beto no nti se de Winneba local prisons finfi mantem mu na opanyini pedifo de na kwotwere se onkosom bosome maako dumienu na munsem eno no na ene da obakrata no se dia ye no daily guard we wo so o se Boga MP not qualified to contest Supreme Court. On say Supreme Court na day na onya daily guide ensem ni nyina wom de yakoba aye ne se de empanifo akwa asetena na article a obrichi ye nyina no ewom de enti empanifo si gina ye se opanyini oni akonwa wa mrashe medwam biem ye nyini di free list ye kase wadi ma ayi mrashe medwani kura pen no ni nyina mu nkyiremu e wo de daily guide obokrata no emu na ni nyina mu nso ekuo bi asore wa ase north wo mo kyerese NDC amanyoko hwe no man san for panyini jemjeje question amba bi abnom so be concern omo pedi power from Fanembra omo srada esanse omo de opanyini ba opanyin ba ko asend me message o say ye papa 64 years ya yeso on 14 o say 1440 o say obetua ma no chairman we ye chairman akwasi chairman akwasi owotema chairman nyamishira wo ene ekwan bia so ye wie pa ye bepe contact to da obokrata no editor no na ye hwe de yebetumi aye wo hono chairman nyamishira wo pa wate no nyo kese Adwuma ko magistrate court no adwuma ko nje be frɛ say central region ye be frɛ central region reporter na wa follow up amayen na ye di hudwuma ye betimi de akɔ akwa na sentence chama kwasi nyamishira enne ma ne ye de no enne ma adwuma ne ye
It is a moka kura wo kan say leaders when you want to the otia e be kana koma. Chairman ye da so what ye ni somro so. Ye papa minim se na ni beje pa. In fact, we hear the picture da kura na ho. Oh. Utim se gonya bi a obi papa ne dia no so wo shi bi dia na so e dia to aduane ma ne bedi. And they say, I will say, Yankasa do ye any that be and can, sir. And to me, and foul pay and quadro be a japadi musa. Yakraka court and Cassa or now so a caba. Why, ye, chairman, ye das me, we are Yebecasa, na ye 2 1 more. Me das say, Shanapa. To my Macrata non 20. I say, here woman, but we are say, Yaqueno so. Enti na chese na mejina asenof. Yeah, asenof. Ya mebunu ni bu chese NDC mpanifo hwe. Na won fa nipa ho fromra esan se James che question and chance won ho do so dodo ti so mo no ye NDC fo na ekese ya na so mo ye youth. Yes na no so de nka e yo masema se o mo so ye bi ka wo let me say e political mo yi manim na obi ehunu se mo ne party na communicate but ka se mo ye babu se me na ye me political party candidate we na me se me de ne ba like what you say ni nyina ye ba we di omu gina ho omujira ho na isi so wabie mu said ye nimu no say nomination for Ascend North parliamentary by election enti ene e wo so obi amanyoko bi ahwe na odi ni nipa eko ma me akwa donko di nipa beko odi omokwe odi nipa ekwe omukọ gina say sit na tompan yo akwalu ade na sabi ni yes sir LPG yes so me ha na so me ha odi ni nipa eko obi ade ne de eko say the MPP ni ase focus na kwa akwaye amanyoko akasie ni mi enye ye focus o focus na aka say wo ground na ho na direction na ho na hwe aha ye fa te se kuma wudi e de na wote ye nye MPP ni NDC independent for ni nyina yanse de ho bebi debi okay enti ya rent am isi so obi mato ho enti amanyoko no amo ye recognize na omo nkrata adi mu so omo ya amanyoko obi abetumi aba na afei we the candidate akwa na emu brand so atumi akoyie na na senkrata no ene de aya na aye mate ya na aye no mate ajoa mame na ase asan oho